hwefo nyina akwaba de ba my Ghana Media TV so enene de di kan a mepa chawo waba yen channel yi so a ma remfi se obemia subscribe button ne so na wabɛka yɛbusua no sɛdeɛ ɛbɛyɛ any news update bia no yɛde ba ya also nsa betimi aka na wahwɛ bie na watie de ɛkɔso ɛwɔ Ghana ha ɛpoyɛ mantamu ɛyɛ asane man so akroso kroto ba ko edi akotene pa ɛyɛ akyem asane na abusuafo mmabunu a wɔn mu okuru no mu dwumadi a wodi no afi bia sɛ afena no ehia sa na na wadi dwumadi no na watimi de akakai wɔn ho dwumadi no twen dom fra chichi ne bencheye ebehia mu wɔn ma wɔn yɛ kromafo a wɔn matu kwan wɔn nyinaa ɛsan so ebedi ahia mu na dwumadi no din ɛda so ɛne Asane Akwaba Fest na kyerɛ sɛ Asane Akwaba Festival ɛno ne din a ɛda so na sɛdeɛ nyina nim sɛ 2024 aba na wieyɛ yɛwura 2025 mu ɛyɛ new year no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn de dwumadi no asan so ahyehyɛ so a ɛna ɔhwehwɛ dɔm a epu ba yɛ anya asɛm ketewa mmarahyɛ bedwani wɔn nyamfo George Kwame Aboagye oluwa ɔde ne manya bɛtɛ akyire kuro no ahemfofoɔ de hyɛ no bi mu fifiri aburokyire wɔn nyinaa baeɛ na ɛyɛ very very interesting event a ɛnya asɛm ketewa koraa na abusuafo afuwe deɛ no dwumadi no gu so a ɛkɔ so a no ɛne nwomtofo akukudanfo wɔn mo ba bi di asane ade wɔn nyinaa ba obi di asane a yɛgyiye ni a nanum ɛna abusuafo MC no ɛma announcement sɛ Anas Aremeyaw Anas yɛ nyina nim sɛ ɔyɛ investigative journalist no wabɛpie mu dwumadi no ase na ɔkaeɛ no na kyerɛ sɛ ɛhɔ atalidin akyerɛ sɛ obi a ɛpɛ Anas Aremeyaw nso atimi ahwɛ a na ɛnyɛ asɛm ketewa nso so ɛkora gyina hɔ no ma yɛhwɛ a hu ya ne sɛ obi afro ɛyɛ stage no na nipa no full stage no said the Anas address no ya na wakata nanim no sabepepe ene nipa no so address enti na ama ɛkɔ atredin se na na se de ohwe program outline so a ɔmo ama eni ɛyɛ indication bi ase Anas betima be pim odwumadi na senti no na ama nkrofo ayɛ very very worried a enya asɛm ketwa na obedandan ho kakra wevu fans no nyuma ebo di asa kakra na we die Anas asɛm be kredi na utie MC no so commentary a word running wabra ye can say performance no ekoso no a Anas na agya wo kana asɛm no gyina stage ne so no na wo ka Anas abakɔsɛm kakra nwuma wayɛ de aboa Ghana ama ketahye dwum de kan kan pro ye tu ase na kyerɛ sɛ hadiwe de surprise o nya asɛm ketwa na unim ye wo fufuo mempɛ sɛ agya yɛbɛnom ho kwan nti no wo de yɛnhwɛ program no koso no Anas perform wieye no MC ni chechire mu ode baaye de enti a Anas baaye ene Anas ne dwumadi enti a obedi odwumadi na ase ne nyinaa no MC ni chechire mu nti wo de ma yɛnhwɛ de kwa wie ne mo ma refi so Anas Aremeyaw Yehudu or investigator or no nam suma kwasi yenta chejuma bo no ono kruya no ma reference bi ho kire wo mo no daka medai Israel we are kukrudu we are se bebia be kuntoka wa abato ho asane sabie bru sabepe abato ya kwasomdwie nyame ana osihene no atuhene ne mom NDC fo mo akronfo afia abato mo wi akronfo Aremeyaw Anas bra oya creative sawunu na ewe walijo enya Anas ya we onora no pam Mokai sa Alijo Wanzet. They are tricking mo. Mokai. The year program was. Ade pamo 4 year competition.
ɔno ɔde praeɛ brɛ ɛne papa ɛpam ataadeɛ hyɛ wɔ ha yɛka nsanodwuma creative work but he's good anas deɛ hyɛ ne nyina ɔno a ɛna ɔpam yɛ kyɛlɛ yɛ ma na yiko ma na mo well done but nokora yɛm ne sɛ ɔyɛ ɔbaa kanata so bɛɛdee o akoapa ɔyɛ ɔbaa bɔne akasa nata so bareɛ sɛ kakɔ ɛda hwiem bye Arabs abati sɔhwɛ ni sɔya yɛtɔ kekeke sa wɔsi dɛ